sorry gina ho because so we ase one more fie ni pedi anade ebekesa orofo ye wo hira na ye wo anka ho ye beko ne akoti papa Stephen Adom Kyei-Duah na before that no ye wura cheda eso di kase bi abetudwa ye betwe tariffs wo ye den ye bechew because you share industrialization as ye wo krom ha cars nyina ye be ye electric na papa in fact ene insama papa waprum egu wo no won wa se wadwema wa fa ho adwen emfie de wo ho ni undim ufiefo won wa na ne won koba ene ya kire wa la show no a wo ho akire won on besa ka kire se eye family covenant if you papa fi adena nye wa sorry a wo free nti na wo kire now so ye Ghana ni na wo ti Ghana ta fast as we so a mestre so benya wa botrepa na wahwe video ya etwagui na wama wo ho aba wo so na nipa dasani a wo theater fast as we so ade ehia a yesefata pa ene se wo ho beba wo so na papa fie o papa wadi won samai o papa fie fo adi mon samo sen mon hwa mo collection samoato mon hwa mo afode amoabo mon hwa mo moa mo adade amode asomo asore no na mo ho kire mode a efiri mo papa fie mon nya sa oneself kasia pa na munja sanse mhuno na Ghana isi mache isi se Kristo ni bompa ye kum ne tafo ya hwe nanim and sorry na ya one night ne prayer hwan ya mo de mo nhwa oba besie bi akoda se na chikura we blows azuma kura twa de ma na onkoye yiraba efiri mritintin ya nsori ba oman Ghana mu no adechie bia no yesusi se obi na eyeye eno ene yedi akira bepem samre ya oman Ghana ateta pansam na ene se ehunuma da ho na onwa ba ho so a mesre se omenya botre hwe video kosi ewiye yewi a edecheda ono so nanum kasa wode abetudwa efa nyoma bi e ekoso wo oman Ghana mu na nipa enye enida wonti de bia no na katachise ene tariffs wo ye den ye bechew because you share industrialization as ye wo krom ha cars nyina ye be ye electric proye ene kankan ene isi wo oman Ghana mu mesre wo ye beburu so a nyanwa botre ti kasa ekosi ewiye na famu aba na minim se daache ebe ye nhira ebe ye mmoa ama wo biara a wo share programming na wo like so ye wo a nhira orofo ye komra nipa esu ama nipa asaboa enso ano ye nipa saboa se nipa we ne the beast amen no nyame enhye ye mo no wo ma ne kwan 1,260,000 years so mfanye sa adwuma ne so obedane nipa aboa ampani ampa so no ma kire ama nipa eho aba ne ho so ehunu se nipa esu sebe adane aboa su awie. Praise the Lord. Hallelujah. Because anko nipa de anke tua nyonkuma anke tua duam enso aboa enimu we nipa de anka onyonko da ne woda enso aboa enimu we enu nti enne nipa nyaaya nanka ne nua nipa ahyias nanka ne nua nipa sei ne nua nipa awu enu nti Kristo somo a abene empire bonyina ne se ankade beche no na wo ya asore bebia no owuo asi wo wufie. Yes. Amen. O ma me fie o papa fie wa ase wo yiri fie wo kunu fie botuo hey wa no nipa dande aboa. Praise the Lord. Hallelujah. Onim ne ma me biem no fo no a wo numu ye no ene ono ne befo abusua onyini wom no ene eho na eden abefo fie abronsamfo fie enti no one ne fiefo be yaka no wakone
abɔntene mu abusuafoɔ bi akɔbom wei yɛ aboa complete. Yes. Amen. Praise the Lord. Onshore no one ma. Praise the Lord. Onshore na wofo. Onsi ne fie biem. Onsi na abusua mu bios no wakɔtena wo bi asase so. Ati obi abusua. No no abusua de atintontan. We yesebe aboa complete. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Bia adwuma nafa no anka ɛhɔ ɛna ɔno nso so nsa kɔ n'ano no obewie adwuma no ɔbɛsɛe adwuma no obegu adwuma no sɛdeɛ ɔkyena ɛkɔm bɛde no saa pɛpɛpɛ na aboa teɛ. Praise the Lord. Hallelujah. Nsuo a aboa ɛnom no obegyinam sɛbe na wagya ne nan agum ɔbɛsɛe nsuo no na ɔno aso asan bɛnom. Sana nipa ayo. Ma nipa nda adwuma bia no eno ane the last obegu adwuma aboa. Ma de pa bia nka nipa nsa obesa no. Sana aboa te. Enti awie yo ma adwene bone awure nipa. Nipa eno ne nyonko se ono ane hu biem. Nipa chiri onua ne nua wabra Bible so aka se so bi ka se odonyankopon na so wo chiri ne nua a enyanka ndebo ente. Yes. Ma me ben na afia so ante ne baka na niji papa ben we na asɔfoɔ mpempem ebe yesu adwuma. Enkofie wayesa wo bo anyama bia no akoma wo fiefo akoma wo abusua akɔhwa ma jai. The survival of the what? Fittest. Of the fittest. How do I say it? More domadian animals kingdom. Yawudie nkwani edise ne pem. Hey, why sorry gina ho. Because some bia say wa ma ofie nipa di anade ebekesa. Obese wa adwen. Won wa se wa adwen ma wa fa ho adwen. Emfie de wo ho ni. Undim ofiefo. Won wa na ne won koba. Ene ya kire wa la show no a wo ho akire won. Ombesa catcher say a family covenant. If you papa fi adena nye wa sorry awu free nti na ho kire wo. Na o papa fi. O papa wadi wo nsam ai. O papa fi efo adi mo nsam say. Mo hwe mo collection samoato, mo hwe mo afode amoabo, mo hwe mo moa, mo adade amode asomo asore no. Na mo ho kire mo de a efiri mo papa fi. Mo nya sa papa. So lifestyle way as I said. Praise the Lord. Hallelujah. Free children Sunday school. Sunday school now must start to collection. Sunday school now must start to collection. Monse na monhwe se wo papa fie no asɔfoɔ se hɔ na wa ho kyerɛ fie no wo papa fie ahene adi wɔ wo nsam. Hey. Fit Matthias. On nsam kɛseɛ pa. Wa yɛnya ho sɛ family covenant nti na ɔyɛ bibi enye yɛm. Asɔre dan na esi hɔ no wo sika sɛ na atumi awuram family covenant mpo utumi to cement bags. Shawa hoden shaw modern bo ayene ama mission house asɔfoɔ teɛ wo papa fie no a family covenant no eno ne charge da so hwɛ wo collection hwɛ wo kofi ni ama wo wada romantina ama fo mo wi nie kofi on sem kɛseɛ pa and church covenant wa no enti aboa no ebo modern apie firi pum
adi gidie soronko bewura nipa se nipa etirimu bɛyɛ dene ne nua ewu kura wo hu ɛno ne mmoa sɛ de wɔn kunkum wɔ ho hwehwe wɔ ho anano TV for the big good so sapepe na nipa tirimu ayɔ nipa tirimu ayɛ dene akɔsi sɛ obetumi de tuo pa kyerɛ so abɔ waku wabere a wɔn kaa no. Praise the Lord. Se Kristo ni bompa ye kum ne tafo ya hwe nanim. And sorry na ya one night ne prayer hwan ya mo de mo nhwa wo. Oba besie bi akoda se na chikura we blows azuma kura twa de ma. We nyina nkombre nyina efiri hefo. Praise the Lord. Etrimodene Mekai Ghana debia nopa ene yete se o mampeni daya wan sorry amanfo bose wo Ghana ha me yamude me prew eh etianyonko mu a adenti na ese basa se o ma me yari wo ofra class was a bass memfa. Praise the Lord. Aya ni ye ni mo se akromfo tramo ni wi na ma won hu ni pakura ya nsa ne so Kristo somo e wo Ghana ha eye de akene sa Bon sem kese pa. On your nom tramo or she read and I will who ni any power and so now so fair Christo now so I know to who nipa unu awon shanis one tramo wine na ne ho I sorry to me too for say o wo besi aye beba wo fie na nko enso ade be no no sofo fie aye na wa baase mo nyina na mo de mo kɔ ne sign your Onsem kese pa. Odi ifraso no church covenant. Praise the Lord. Hallelujah. Wagno aboa no a wo frɛ pomo ba no ɔde gidie bewura nipa mu manyame etumi asa na mom enye kwa biribi wɔ hɔ sunsum wiase efiriwe obi na ayaw wagno nipa de ne vire nyina be sesa ne amanem tie kamnya ye se odasani biara agidi se biribi yadan a obi aso de ne sobo ebo biribi a ewo ho enti se bone so akatua ani owo enya adwuma biem biribi a wo ho nti na nipa wu se won fa mawo firi sra ene enya adwuma biem wo twe ahoma na ntwe a biribi kuram se enya nyame na ma ware biem ya kyerɛ w'anim for sale nti na wonya awale ne mata mpianim na yenya yaresa ene ente sa biem ya mmona danie ne yenkum otamfo a ohonto enkombre nyina so we ne Ghana Kristo asafo no asore tantan na mabeto Kristo som tantan no Yes, Jesus. Bribia enye nyame ntibiem anameboa Nokwase. opa awia peteshe na wo brebo nsai dabi yemfa so bomba peteshe da ya befo na atograwa edigrawa si weyam. Yes. Praise the Lord. Hallelujah.
Sabe, Jantara, Nakotiti Yare, Yabeka say, and Toma. And to Bomu say, Nippa every the reality. The Yamipet, a new hope, Piam, or 900, my pimp, poly. Now 900, and your poly. Nipa namba boa eni se ye ne bibibio na mom se na na horon kwade wete aduroso. Yes. Say the iron no. Say the iron no. Question. Nante basa koji weni so. Onyaje weni so nko a eye fie. Yahubri bi na agunanis. Fa nyonko bone na bowura akoro no bom eda ye bechi bia no eye ntoma koro no ya tokoro no ho ma wafunua anye duaba ebe dadebo ma wunyin sansai say and ye obi anyin to mo say ye wo yare say nyin san biem na mom obi a chie de say nyin san be saya anya sewa ebe ye kuma sir ananya munya me somo anamotemu ono mon na nyame asese adom mabetomo. Hallelujah. Chese bribia akowi aboa na wo frɛ pumu no a ne motoro fɛ yɛ ahodwire ma nipa nyina tudi akyire ɛkyɛ nipa nyina tudi akeka akyi nipa nyina bɛgye di sɛ nyɛ kwa bribi wɔ hɔ ensɛm bebree ne kɛseɛ paa ɛwɔ asante twie mu. Mese ne kese pa ya dan Asante twi mu na asante twi ne di kan osuru bisa sa asante twi nya kan ya pe na ekọ esremfo kasem na ewura nzema na ewura mfante na ewura nkran na ewura anwona mpo amfasem pa na mma asante twi. Yes. Bon sem kase pa ene amanfo kodu university and the one that name chi kasa no I break and one so break and lose bewra but yeah come am water no so say marine spirit went no say memra santimam memfa chi and nyina ne dine no na ho and bribia beji ego no efa bae enti ho aso na befa akọ. Hallelujah. Enti we ne suma samwa no enti me di chi a chen wo nyana chi te we e chi. Praise the Lord. Hallelujah. Ebra na abosom somo gidie wo ho a yetumi di abosom som ebe dane Kristo som abe bron sam so wo Kristo som no edi kan firi chi kasem enti sofo bia wo di kanji dini wa Ghana so yo difo so ye so wa ben no ya santini no ye chi ni ne chi no waka. Yes. When Freya Sante ha no be frachem. Te we ifo. Praise the Lord. Hallelujah. And the chia me de ba puni nyina ku fama kunkum ni nyam. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Adolfo. Enti adrum pempen so a afedie
bronsam nyuma nyina adimu ye nyina begye di se biribi wo ho ye nyina begye di se biri wo pum ebi wo nsuom ebi wo aburam ebi wo gotem ebi wo brodiem ebi wo pempromu ebi wo bepomu ebi wo abusua wo babia ye nyina gidi wie no sese de beka ne se na ye be ye dan na ya ye ho ade sese waje di se ye duabo fine na obede na ho ato hifa na ye nkonko ye ho ade why na beyo sese waje di se ye ware osunsumumu fine why na beka kogusa wale ya maye waje atomo se family covenant o papa fie na den enu ntimu niye okay sese ya wabegye din obeye dan ni wafire mu ene na de bronsam beye ne se aboa foforo a ono de ofira asase mu emra no megina no mayen na o meyiyi ye mfiri ye gidie ede yen akohye eno ne verse 11 Yes. Mekasa ni moda ho enti no na ohunu se aboa foforo epie firi asase mu a otua abeben mienu so ogwamma nanso nano eyo chiase oso kan ma yen Na mehu aboa foforo bi a ofri asase mu bae na owo ememienu se ogwamba na okasa se ochiase wene onyame ne pa opie firi asase mu de oba awo no obia na onyame ne pa no ne mbemienu no na otiso ogwamba no na okasa se ochiase nyame ne pa oka be yisem onsem kase pa obia wo yo nyame ne pa ogwamba or your suffer complete or defo or your evangelist or your pastor or your apostle or your nyamine pa or the sorry them or the Christo di okura Bible okura cross them or kasasa or chiasie. Yes. Or chiasie den day or chiasie ye sunsanswa eba bribiso. Enti ochi ne so ase ochi ne ho ase de wahwe fam ewo nyankopon anim. Yes. Owo no wonan na mom osori nyame so ne abususam no ena ne nan yera e mo ochi ne ho na fu ase ono ne ochi ase. Enti kasa okasa so chiase kire se nanum kasa ejina ma nyame a odi ho. Yes. Because enti ye call chiase a ye curse before God esu ene kasa e kire se nyame wo kora. Enonte na obi oye bronsam nipa woni nyame nipa hia se dan a untume ne da because baby a wakogina ho no one wa hia se deda o da femo de. yes. Enonte se mode mo ani beto femo a sa asɔfoɔ no a won kasa so ochiase won ya beyisam ne abronsam sam a esori meso nyina ubonsu won nyina ahwehwease. Hallelujah. Manum ekere nyame, manum kamfu nyame, manum edi nyame owo ho adanse. Memfa nhyɛ biribi foforo da oba wodo kunu. Papa mo bone mo mewura mehwɛ wo. Amen.
Yes. Entina aboa foforo no ofra asase mu aba no eye nipa ba. Die nipa na ebe wo no na mom obeba se nyame nipa so na no eye busu semonko. Sumsum wiase. Yatama, family covenant, spiritual marriage. If you papa fie, what here druso. Wene ochiase kasa yash ashiase wonyamianem. Abusia, yehu enhira se wonya ho abotre na wo hwe video no bepem samre. Wo biara wahwe me abepem samre. Mesre, send me a like button no so. Se wo mi aso a na share video ba me. Na ewiase de bia me wasem bia meka se ni papa wo ho no ne ho ye na eno nti se Nyankopon ye wadom na woni hye kasa fidie su a de wo betimi aye a wo be support dumadia ne se wo be like na wa share na aso afoforo so na okina bi se bi uni wo mpa wo so wo mu a wo de bo ya station we tumi trend idu akire na wo mu anti wo support nti ya mpa ba na ye koso aye no aso wo ba bi so na maka na me sa kan biem se daachi wo mma na wo ba wo mo no omonya so mfaso na ni papa wo ho no ho ye na odofo yenko ni yenko te ye wura cheda ono so kasa wade betudwa na me sa kan na maka kire me nua no mmeburu ni se wo ya brante wo ya baba ayoa na umpoko sisi wo so a sambre ya ne mbre a Onyankopon ade amawo na Nyankopon be yisu obi na odi na yedwumadie bi a ontwen ma ne mba kokora poso eye Abraham na onyini ya benya 90 years na sambre no mu no na Nyankopon hwehwe obi a obetumi ejina na anam no so na ewiase atre na ewiase abaye odefo enti Nyankopon hyeda ma ne mre twi ni mu na odi so ne gidi ahwe na eba no se yenye mputuduma ana yenye bibibi na bibibi mbra na oman no mpagya nko nanim ne kankwa a Nyankopon fa kokora because onim akokora ne strength a okuta nti oyisu David oyisu Saul oyisu Solomon na saa ne tie Samsons no ne Moses munia was in their youthful stage especially so obeda edom anoa dam no tie enti se ubọba kokora beduru saa mpempenso no na ubedi dom anima awodin ni inimdie ni enhunumu no aya ne ni wosa nti so obehwe a ewiase amama ania ngokorafo no ayo muntumi deliver na emom the youth no eno mu deliver yehwe yewura Burkina eye Ibrahim Traore recently ya obedi egwa no look at the impact o make Moshe Gaddafi at the youthful stage look at the impact o make impo NDC and MPP NDC as at the time Lawrence Nimbremu no ya mbebunu no with that vigor and with that energy and with that friends any swadi hu na no owo no person ko ye ne man Ghana na enso nipa bi mo mbeka no as a friends ministers no no omo no bo Lawrence from because omo hunu mu eni omo nimdie no na eni Lawrence nko ntina na Lawrence o hwa na oyobi na ni so hyepa enti se me kan na me san aka bi ma mesere se o ye beburu share video we na momma yembo cheda echidon na ono so na ni so ade hunu a impo o meye president kura no enyoma o ye no esafata se ye di ayingwa no de ma no na ono so na ni so ade hunu no otumi boa na o man Ghana so etumi ede efa ne tampa ifra yenko ne yenko tie 5-minute video bi a cheda waye na uti na no kasa na makato se wiase bibi e wo ho biara na nkigidi a anunti yeko wiewi abusumfie ne akonfom fie ne tigare mo no keka woni ni aye kasa yete enne ma wo kodi sa bia no kasa so tumi wom anwodi wom anunti yewura cheda kasa mesre umia like button so ado umia so amame mesre na masasre share video yi yeko tie yewura cheda mra na yekoba misunu hunu mu kakra Onyankopon ade adom me no ma de asomo yewo nhira yankomra akoko China fo abefa koko no e de kose afede omo no mudua koko e na omo wo ye koko ni mpane ntisi se odua koko na na ewu a aba no mfifi biem untimi ndua biem
Enchebia obia ye number 1 as a number 2 cocoa producers. Enchebia na ni cocoa biem. Obia fa wo japade no and odi si glass him. And o cloning and o ton clone cocoa na ma. Ade ya odia. Gold ni ya odia o. Obi abe hohoro o krom. And na wafa gold no. And na what ton de age dollars. And a dollars no what chebiama or citizen. And a gold in Ankasano, and then I hear the value of the currency. And to who or do gold no strengthen the dollar no. Now we don't have pan a Chelsea per dollar, Jimmy Gold. Jujuana. Repeat it again. Repeat it again. This is the most important thing in our lives right now. Oko America. Na me pamuchowa munchese see America, industrialization. Munchese see China, industrialization. Munchese see Dubai, industrialization. England, industrialization. Oba Africa, debio. Omusi omumpene. This is omusi omumpene. Unima de krontia. Me babe chechere machere mukakra. Ushe onze me answer questions ni two ni nyina. The 15 regions and the job. Now we share to say your regions now. Utimu say the duopoly nankasa a boom my way no. Omo pese ehiano e wo region ho more because so 4 years bia o pese o disika kuto bi brew ohianti na wa talk okromoti. Enti enu nti kura no e man no ye nya nsi. Obi president obedi nti a man ankasa no ye nyansi enso ukọ abrochire a ukọ England London ayo mo capital town enso udru Manchester ubehu Manchester United wo ho ubehu Manchester City wo ho ubehu factories wo ho ubehu normal wo ho eno so ekoso ukọ Liverpool eno so ukoso ukukọ mu kro ni nyina ba bie ni ho a omaye ne tsania Ghana adeba ko a enya ye fekra ewo man mu ha importation and na yesi industrialization because you perceive a reverse situation no wahwe hu a obi akofa noma na akofa free China na akofa free Singapore akofa free krokro foforo so na odi aba o de ban so a government no ono ho no nya wa omia no ono so odi trim 50% no aju usika oju usika we are now also wakoton product no times 5 and times 10 na auto no we are did you obi asika na wasa pege sika no we dey akoma sika wura no oni Ghana or China na say or krofu froso nti ube hwe no na obi te ebia China or a manufacturer obi nso te ebia Korea ono so or a manufacturer na yesika nyina e wo economy nyina no yasisa e de akoma nkrofo we ye ba na e beton ade na ya sansisa na e de akoma omu adekora ukoto no ebia aluminium panels ono no obefa o bauxite and oko turn into alumini and o sa turn into aluminium and sa na ukoto. This is the value of industrialization. It will stop all of this. Bibia yeka nyina ne pot and na duty na wankasa wo produce sa no ma na akwakofa na taxes asembia ni hobiem enkrofo mom na beto free wo ho enti wo na wabedane sa Chinese ni na oji usika no wo na afedie uji Nigeria for sika uji krokro for different raw material no ya wo dia ayo japade nyankopon na dia ma wo enti ye den na wo san akotwa ho ko Ghana yen dwene yempese e bedwene education awye o kroma say me ba ade me nu na me pese me de ba she school mu ba ko ye thinking subject because I me say yempe thinking Ghana yen dwene yempese e bedwene say ye dwena na etie ya anase bibi enti ye dwene for ochena pe ye dwene ne ebedi ne na ochena ye dwene hwe ye chimpo enti me pese me de thinking subject e ba she school nim say enye Christopher Columbus pen say musia omo ho ade abrochefo asem
na yɛntwa so na afei deɛ Ghana man no hyɛ aseɛ sɛ akorakora no ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔdwene because adwene ɛho hia Nyankopɔn andwene kora nka ɔmmɔ and we have to think, we have to be thinkatives, not talkatives. Yakasa change any adwene as I say adwene more na ye makasa ne less noise, more thinking. Enti normal obedane dane amana be bibi no wa na obehu se ne se eye no na ye kora no abusia mesa da wase biem se wonya ho abotre ahwe video na bepem sa ambre na mede mekasa bi wi ya de meka asre Ghana mebulu ne se moma ye mayanim da ho na mpenifo no se bi omaye bi yensu ye brenie na Yakopon de mre na ye dwuma enti ahwewe a ye womi a eni da ho abama ye enam ye papa Stephen Adom Kyei-Duah so no samre ya papa so na no kan na mpaiba oboma ye wura cheda the candidate ba ko wudna as parliament ye friend say minister no muti mpaya ye papa boma ye wura cheda eniti mesre se moma ye nia ni da na ye votuma ye wura cheda na cheda omma Ghana so emeye krabehwe na omaye no so ntumpon ye wonhyira na Yehowa onka ho enimre so live program e baso fefefefe mesre so obenya wabotre na wa join live program no why media group no sa won join ya bomodina so ba ko join na yede nhihye bi ba betukwa ma yede beboa enuanom bimi no mo sebi omo ye disabled for nti brabe join group no sisi why ye media koko subscribe channel no sisi na nhihye ya yede ba begu kwa mu no odofo so wani we ye ntete ka crib na maten wa kire nti misre so person my Ghana tumpon wa body na ko subscribe channel no sisi why media na subscribe channel we so na my Ghana so fani tampefra me do bibi ase bye bye. Keep on watching Why You Think Show. Keep on watching Why You Think Show.